Ahemfo edi kan ti dunan. Ebre no mu no Jeroboam ba Abia yare na Jeroboam ka kire ne yere se Sori sachra wo ho na wanhunu se wo ni Jeroboam yere na kosilo hwe eho na odifo Ahijah wo ono na oka kire me se medi oman yi so hene na fa paanu du ne tatere ne ewo opori kura wo nsem na kɔ ne nkyɛn ono na obeka wo de ebeye abofra yi na Jeroboam yere no yosa na osimu kɔ Silo na oduru Ahijah fie enso na Ahijah huna de na akorabo nti nani ayekusu na Awurade ka kire Ahijah se hwɛ Jeroboam yere reba bebisa wo ho asɛm ne ba ho efiri sɛ ɔyare sɛ ne sɛ na ka kire no efiri sɛ ɔba a ɔbɛsa kyerɛ ne ho ayɛ sɛ obi foforo na Ahijah te ne nan ase sɛ ɔreba ɛpono ano no ɔka sɛ Jeroboam yere bra adenti na wasa kyerɛ ho ayɛ sɛ obi na me de wɔde asɛm denden asoma me wo nkyɛn kɔka kyerɛ Jeroboam sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sienie esan sɛ me ma wo so man no mu na me si wo me man Israel so pani na me te ahenie no me firi David fie de ma wo nanso wanyɛ sɛ makoa David a odi me mmara nsɛm so na wɔde n'akoma nyinaa di makyiri sɛ ɔbɛyɛ de ɛtene mani so no nko na wɔyɛ bɔne asene wɔn a wodi w'anim nyinaa na wakɔ akɔyɛ anyame foforo ne ahoni a waguo sɛ wɔde rehuru me bo na wato me atwene w'akyi nti hwɛ mede bɔne bɛba Jeroboam fie so na matwa Jeroboam fie barima biara ne Israel mu akoa ne ɔdehyeɛ atwene na maprama di Jeroboam fie akyi sɛdeɛ obi pra fi kosi sɛ ɛsa Jeroboam ni a obewu kuromu no akraman ne bedi ne nam na de obewu wura mu no ewiem noma ne bedi ne nam na Awurade na aka na wo de sɔre kɔ ofie na wonan si kuro no mu ara pa abofra no bewu na Israel nyinaa bejam no na wasie no na wɔnonko ne Jeroboam de a ɔbɛkɔ ɛda mu efiri sɛ ɔno mu na wahunu adepa bi Awurade Israel Nyankopɔn fam Jeroboam fie na Awurade bɛma ɔhene so Israel so a wobetwa Jeroboam fie atwene ɛda no nie na ɛdeɛn na aba yi na Awurade bɛbɔ Israel sɛdeɛ demire woso nsuo mu na watutu Israel firi asase pa a ɔde maa wɔn agyanom yi so na wabɔ wɔn apete akɔ asuogya esan sɛ wayɔ wɔn asra nnua de ahuru Awurade bo na Jeroboam bɔne a ɔyɛɛ na wɔde maa Israel yɛ bɔne no nti obegya Israel mu ama na Jeroboam yere no sɔre si mu kɔ Tirsa na woduru ɛdan no aponnwa ase deɛ soɔ no abɔfra no wui na wosie no na Israel nyinaa gyam no sɛdeɛ Awurade asɛm a ɔnam n'akoa odifo Ahijah so kae no teɛ no na Jeroboam ho nsɛm kae sɛdeɛ odi ako ne sɛdeɛ odi ne hene faeɛ no hwɛ watwɛ no Israel ahemfo bresosɛm nwoma no mu na Jeroboam de hene yɛ mfe 22 na ɔne n'agyanom kɔdae na ne ba Nada bedi nadeɛ na Salomo ba Rehabiam de hene Yuda na Rehabiam adi mfirinhyia 42 na obedi hene na ɔde hene mfirinhyia 17 Yerusalem kura Awurade fafiri Israel musiakuo nyinaa mu sɛ ɔde ne din bɛto hɔ no mu na ne nadin de Nama ɔyɛ Amoni na Yuda yɛ Awurade ani so bɔne na ɔde ne nkontwe tia no sene deɛ wɔagyanom de wɔn bɔne a wɔyɛɔyɛ no tia no no na wɔn so yoyo sonsommea ne adum ne abosompɔn kokoɔ sorosoro nyinaa so ne nnua frɔmfrɔm nyinaa se fae na mani nwamanfo nso wɔ asase no so wɔyɛ sɛdeɛ amanaman a Awurade tuu wɔn firi Israelfo anim no akyiwadeɛ nyinaa teɛ na ɔhene Rehabiam afe ɛtɔ so 5 soɔ no Misraim hene Sisak foro baa Yerusalem so na ɔfa Awurade fie akoradeɛ ne ahemfie akoradeɛ ɔfa ne nyinaa kɔe na ɔfa sika kyɛm a Salomo yɔɔɛ no nso nyinaa na ɔhene Rehabiam yɔ kɔbere akyɛm sisi anan mu na ɔde hyɛ Amerikatufo a wɔhwɛ ahemfie pono ano no so asafohene nsa
Na da biara a ɔhene rekɔ Awurade fie no, Amerikatufo no suso mu, na ɔde sane besie Amerikatufo pie mu. Na Rehabiam ho nsɛm nkaeɛ ne deɛ ɔyɔe no nyinaa, wɔantwerɛ no Yuda ahemfo beresesɛm nwoma no mu. Na akodie da Rehabiam ne Yeroboam ntam daa. Na Rehabiam ne n'agyanom kɔdae, na osie no n'agyanom nkyɛn, David kuro mu. Na ne nadin de Naama a ɔyɛ Amoni, na ne ba Abiam bedii n'adeɛ.